Atiafo ya mom nyina kwa abane mfa mom NYANSAPO kasa mfanyini so NYANSAPO na wagye se yesane madwemba samre so re babia yegyina ya emenhia ahemfie na se ahemfie babia opensote ehope ena yiwoyi na ene eye Akwasidae finchampim yenu edunu de toso enan a yehye ho efa eno ne nam so NYANSAPO ene yenso ya baba pia no na amamre ne amane a ye baba da ne die no yede nyina yede eba na yede abremu nti odi ebomode na subscribe na share na like neja wadwenche se ne be ya niema be kama ede amaye sa me so hwa afei ena ahemfo abrempon adehye ene eni ntini wonmu ewrewre mu maako se de bia ya na yetadi dwumadi no ebi won ma ya na yetadi na abontene anase abobrama no so babia simpie so ewo no nanso eneno no yetoso nan opemso ema yedi ni efie a yewo efie ope emu ene yewe se de bia na yetaaye no eho nene dwumadi ne ekoso na ene enya ne nte se niema besesa kakra se de bia ye ba yesi hono no ene niema besesa amamre bedadi ama yehu amane a enya sempetwa so hwe se de esi ahya asie mpo no a sebe sante kotoko osi ebroguma egunhye ni mponi ne beso abribia enye asempetwa kra yehu yenuanom black americans ni bi ewa hanuma wo mo ye before ne nso america memu ena wonumu ekokotena ye ne ade a yawo mo a wonumu nchi efi oman Ghana ha enye bibimemu ebi ewa hanuma abrofo no nso bi aba se de bia esi ehunu no nemu yehu Asantemantem so afọ Simon ose mensa ono so ene ne dom wonma ababa bepia hanuma pempen ya wono ene yehu se wochia ahemfo ni bia na asa abrempon ni bi na ofra entumafufu a tuntum esensen mu no na chese ene ono so aba efri se NYANSAPO ye hyase a ye ba fia Akwasidae de especially said the English boni beka no MPP ba yiye no enya de a Asantemantem so afọ wagye no muda sorry asafo hene ena wono so asafo boache wono na no ofre tuntum a wono so yetwa no eba ye no tiene eni ntina ba agudifo ma enso wo ho nyonkro a eniyi wono so ede nyom ebibinyom eni asante nyom wono mo ede eta ene Akwasidae yetoso miensa na chi a enye asem keto akra se ye ka ye ni na fe ye bunkunta ede atonse ne ni dia se de bia ye ka ne de kirebo no Akwasidae ewo afibie mu no yedi ne mprenkono ewo afibie mu no opensonso ba yeyi onye mfinsia no aduonu miensa anesa yemfa ne se afi we nkwa awiye nanso sa wode nkono no ede bɔ ho na waka bomu a wode aduonu miensa ne toto ho a na nka be ahanu ene enso nanso afi nya nkwa awiye na we ne toso nan no yebetunum ye de afiri ahanu ne nsu no mu na ye se de openso baaye wadi ya Akwasidae no ahanu ene mienu a chese enafom kra afi we nkwa awie no na wadu ahanu ene enso a yiri se obedi bebre adia edi ame kopem se obo ade na nkasa ebeto nsa ede afre no ahemfo ni bebre ena wonu ayi omuti a wonu mo ebe ya sa me so hwe a wonu masori agya mo na mo so de na asafo boache eno no asafo hene no sanso na eye Asantemantem so afọ Simon se mensa ye mu se abrempon adehye ni dom atwa hye nyina asori agina emfonyini ba kope ene atwa de chese mu se men etia ene mentere ehyen na edi ani mu se a na yopumso ene nesi okrowe eno obrawe no maso opumso tumfo se tutu Dr. Race Power 2 Asantehene ni ene nesi okrowe so opumso no osimpiti mprimprim krobia refi ampasati kotoko hene no wono ena beremaba wayini tia wo ba dwabona ankasa ase ama afedie ihesi boni beka se officially na dwumadi na ankasa ahya ase ama yemsemisi ko yentie men na ehye ne kakra Marin fi se oba Asantemantem a abembia nhye kwa mene hye bia ewo ne eka a eno so eho adusua ewo ho no ma yi se bre semwo no behwe se bre beba yakwan ne mpanyimfo be makwan a ebebu awuram ne hwe oponso ankasa oba emen hye no no de ebia ekeka ene se ne sitie na afi ye hunu se de amamre ne ho amane no so esitie ya kire mo aka we ye frɛ ne echem
eno enamrante kwa won sa abrante ba ko ne di animu ye wo adehia abempon ahene nananom bi nso a wonum kura bia wonum so nti enye papa se de bia ka che mu ye fe ne echem eno ena chese ewusua ebe ya ahosuo no edo so bebre ena ewumu abenchiri ya hodo akese hu akatamanson ewumu a ni nyina edi ehim edi asinfi a etwa mentimfi na ebo patabribe sapo asoche a eba na ekire se obimpum bi ba ode hye bi ba enunti no obi amu no mu so na eye anidie ni ahobrase a se de nyina yenim no omaiga na titiriwo na obewura mu asante mantama yede ma ya hemfo titiriwo abra opemso wayi ne tie na woba afna ena chese eno nso edi animu a akekeka edi esi ani no ene no kwasem nie obi nkase burani ba wontade enso ene opemso afa ne yiye papa se de bia yenim no na ne kente ne nyontoma papa bi obehu ahosuo tuntum bohu ahabammono bohu kojan na wohunu ebibre na wasa ehu eye akokosrade enso ewumu a edi afra na amana ya akono yiye pa ehunu komu ade sika kokko a wodi bi agu ne komu na wodi sika petia ebi atoto ne nsa yehu se sika kokko ni bi nso eboniti a aye ne tia kama na ade bi so ano a ayese adoma eboniti a efeye akono yi a wapumso piese ya no kwasemnie na wamahini aye akono wamahini aye felso yehu se akakuma bi na kyese woduru na tena ya wo baba betena se ka kyem se ne de yempie yewo efia nkasa na yedi se adwumadi enso edoma bayie pa isa se adan ni mankasa nipa aba debi nipa twahia mu sei ne dɔɔso sana ya kan se edom ebai yen kan se enipa bai edom abayie pa opemso no kekumebi ekwane etuatena afi ena woko wakwa gina kunya kase se de bi hu no ansa no opemso betan so dwumadi bia so saa habayi edi ka ka ho asama kire mu nyansapo mu akyese ewo tumi kase pa oye ho amamra ansa na atenase se bocha se de na me kana afi ena mfuni na to no so yi pa camera no ama yehu na ho fama no na se na ho fade no se de na esitie camera no ese twa na eto no so a se mo hu yehu kojan yehu tuntum yehu akokosrade ena yehu ahabam no edi kan me kan bibre nanso camera ne to no so yi no yedi ani ko twa bi se ehu ne santemu etoto so yi no ebibire ye husuo be bru eno ne kan se ebibire otimi kan se ewiem eno so kan za wonye mfunso yenso asante ade ye kan se ebibire eno ene bru eno no enti sa wohwa bru ne de ebinim enso ko jan ene tuntum ahabammono akosrade no ni nyina ebi ewumu yedi ka sa husuo nyina nkyiremu ede ya kyeremu sa oba asante mantama ya husuo no tuntum gyina ho mani pe ewumu ahabammono gyina ho ma yakwa ye beebu no ena akokosrade no gyina ho ede emasika kokwa ahyemu ema eno ene asante efranka afena adehye ba ye no manfo bi no omato santene na sedi de bia opemso betrasia ukosia wose adewu ana yateso ade toche au kasa ade toche na wade se ade nto yi ntia baside etia no no ade toche o wade se ade nto yi tese woni ma ne osia fato eti sedi dachi bia no okupie mu mensi a nkona nkoye oyira basanse mpanyi se wure fu kuom hu na banya oyira wudwa base sabe pepe neti etimi yenhyɛ no so nso ɛna ɔtena kunyum na remaba wɔnwene na afi na de sia wɔn bɔkyia no no bɔmuti ɛgye wɔn nso a ayɛ fili ɛne ɛnya asɛm kyabra
black Americans ni bi ababechia branti bia na itino ayem pese sa wonu guso a wonu chia we eyetimemufo enche edu se amanyofo no ene abrempon no ne ade wonu nyina nso ebeba wo ma ba ma yewura ade toche na igidi se wonu nso gye se ade nto yi ade ba ko a yenhye nso ene se Akwasidae no se de edi kan aka no Asante sana Akwasikoko ebe fini kurom no akuchi no krakra no aba Asante mem ha ana Ghana mem hampo na wode ne sisu dia de kan se calendar a ye hweso na afeye no ye di hu eda ene ade no na Asante ewo no de dada eno nti Asante bosome no ede musoronko ede chain sede Akwasiburoni ne bosome na etie eno nti na Akwasidae no ade duanan bia no etaako ne kukusi wo kan nana maako aduanan a abroso aduanan mienu Akwasidae yenya no wo mu eno nti na afe no abosome ni ewo mu maako dumienu yenso Asante de no Akwasidae no ewo mu enkono enso so ya ewo ntemu no emanwemfi se amanyosemu sede ne ye ene ne nhyehye mu no we eye ye nana Asafo Asantehene no ono ena woba abechie Emawemfi se Asantehene eye okofo odi senim ekon ena ye kwa enka odi esafo no one onima onye ni paketwa sebe ewa Asante mantemano eba na hini mu se ono nko abegina ho no ye bontwene na ye de kasa bibi Asafo Boakye achi awi a wokwa omo Asantehene ena wono nso abebon mu ase achi akama no kwa ngoma hene wono nso no na monse ufra ne kente a eno nso efeye pa emika wabechia no sedi de bia yinim no mema na die okọ ha wontoma no na wabu mu ase ompaboa no kra no wiyi na adonnan esiso ekirebu ene enidi piao openi ba kono no so ababeche na akono yie a chese enika na manubuso a sana abrempon hyase a na wono mo eba amanyosem ne nhyehye ebeka se chief of staff okwa abankesi mu a opanyine wo ho no mo defense minister uba manga ne mu a oswafo a bambonsem nyina so hwe ansana yasakra wo national security na dia bebum no a wono nso bambo adwuma nkro na ena wono nso edwo afi wo kwa ye wo aswafo awodo a ni nyina mu no Asante anasa henie mu no ansa na amanyosem beba no na yewobi ewo ha enu nti sa wo bo opem so fi ha nsema be keke nyina yewo menhia opanyina woda no we eye ahemfoni bi eno no mo be abenkesi nyamieni ohe ena mo se wono so ababa bechia no eno no
them feet. Oku pẹ̀lú ẹ̀jú ọ̀sẹ̀ fún àṣẹ. Oku tó máa fi sí. Oku ṣẹ̀ṣẹ̀ dúdú. Fìdíèdè. Ọ̀sán àná náà fìdí àmọ̀ fọ́ọ̀nù o. Wọ́n ti kú ẹ̀mí ṣe ẹ̀jẹ̀ dúdú mẹ́. Ẹ̀mí sọ sẹ́yìn tó fi mi yé. Ẹ̀mí sọ sọ́ọ̀mù tó lé sẹ́yìn tó fi ti nù o. Wọ́n máa kókò àtọ̀ sí máa mọ̀ sí ẹ̀dí o. Wọ́n mẹ́tẹ́ ti yàtà. Ẹ̀dí fò fìyè. Àtúndé ti àmọ̀ àgbọ̀ àtà. Ẹ̀mí lùkùsù èdè àbàmọ́. Lùkùsù èdè àbàmọ́ ṣe é ní o. Mẹ̀lẹ́ ti lè wọ́ ìdúró nàlẹ́. Kókò ìyá. Ẹ̀kọ́ fún ayé kò ìyá o. Ẹni wúlò ṣe tutù. Ẹ̀sùn wọn bẹ̀rẹ̀ sẹ́sọ sọ à. Wọ́n ní kìí sẹ́ ìgbà wọ̀. Ọkùnrin jẹ́ mẹ́ẹ̀dì ìgbà. Òkè bẹ̀ bá. Sàṣẹ́ mẹ́rin èlé tu. Ní ẹni tó àwọn ọmọdé ẹ̀sà. Ọkùnrin tó kọ́kọ́ tó dáa fún ọ. Ìdíbi jẹ́ kẹ́ni. Pàṣẹ ní màá ní lọ́mọ gbogbo ní fèyí ase. Ọkùnrin sáfọ́ ọkùnrin pàrọ̀ fún ọ. Ọkùnrin lọ. Àmọ̀ ọ̀gá fún àṣà. Ọkùnrin bá ṣe wẹ̀kyẹ̀. Àmọ̀ ọ̀bá ń wá dùn. Wọ́n ti tó ẹgbẹ́ tó ọkùnrin fàdé. Wọ́n fún ẹ̀sìn àbọ̀tọ̀ bàtà ase. Àmọ̀ ọkùnrin tó fi. Àǹsí wò sẹ́ òsè tó wọ́n lè wọ́n ti mú ẹ̀ tí mi sè yìí. Ọ̀ọ́dá yìí fún ọkùnrin yá bí àṣẹ o. Bẹ́ẹ̀ sàfihàn bí ẹ̀ tìrasì rẹ̀. Agbẹ̀wìdì utu ẹ̀bọ̀ ọmọ àti pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́. Ẹsẹ̀ pẹ̀lẹ́pẹ̀lẹ́ yẹn yẹn na òkúra wọ̀ wọ̀ ẹni mo ti yẹ ẹ̀wọ̀n fúnra. Saya tekan ho dia ni gina ya bano the new regional police commander DCOP ya don kwachi afu ana aban asinemu a woko da so umunyafo Richmond ajinim buati ana protocol officers and the Regional Security Council full bebree anyhow yemi abako ne waka Jews no ntibi eko enkran oron san ema na odebu banse na mo kwada so na dibaifo se na mo bana mo de da ma de toche oba ya gba bo twebia usna pentu do bi no whisky pentu sia brandy pentu sia Naima snap pentu insia to for boma dear Naima boma dear watching boma dear or catch for boma dear and I remember boma dear said the original minister I'm out for by sort of Muslim so for that Mr. Nina Pamphile yeah pretty on man yeah pretty on man ada Roman akwa et masanya ono ade masahye mi nse mfie dunu ene ifie de ne twa mu ada Roma ene mebusuafo ne mpenefo ne ma metnas ene mi nua pani atapani na sanso ne ene teria etnas ada Roma ene atapani atakana ne ma me ada Roma afefa 15 years yura waya mame no ense be na ye bro trans and so not do asia also trans be be na nyere kwa so no so we do asia ada we bro why you do am go dia the snap pentu and the whiskey pentu bienu and a jeans so pentu aba is so ada we bro so na na tima ye and sanso kubi pedi kai and so ada da ka ma pa edu ada we bro ora ba so oro no also the was other simple adama Ejarefo na chese eno ho asem no a ye de atomanim ama ye hu se ansa na na asante ye wo sa ne man nyina wo ya hene mu ne ade asabe so twa wo sa abrempon wo no sorry memma kantre nwam
what must sorry ya ye kwa ye ntoma de bubu yimu a de akosie nie nem ka kire mo se ye ba menhia ne nya ne nte se ne de no e be sonko eduru ba bia na entwene no edi ahimu na ebo eno ntine wo se openso ehye se na brempon no entwene body a edi obi ansore no nche ni tumi onche ne bobre eno ene enwu sa brempon won mate asije ntimi ye omi yemfie no kutu awisie enhwe ne yekoso ne
for some social said ye catch him on small say Abibirem no edi asa ene enyasem koto ama Akwasidae na ye kama pa ye edredie ne se dwumadi no ne wiye ena mo se ye di bei opem so amenu so Abibirem ba wodi nani echiremu nti aha ene nyansapo yenso ye de mu ebesi e ma remfise Akwasidae ye toso ahanu ene mienu ene ne ye di mfensia mpemienu ene adunu mienu ye toso nan ene no so ye di ye mo nyina mo ene hwe medin ene ebusua pani Osu etu
Penny wants Nafi, Emma, Abibiram. Blani P. Freeman he say pain, and young Quandewa, lay a sotron white. And son, oh dear, Sibefitana, my code, Brinsia, what would turn in some of the money. You are a new reclaiming. We are so for Brownie. Don't Yano Sania, NYANSAPO. I want to take on a money, and take a bonnet, Fenam Catriqua. What our amount to my effect, Nidin the same. Nidin Obama. Akola wa no so pese otimu usuma ense brata ma the family honhon hia na mrikasa sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben antima nyina ni mu ampata na wo ya de ya